Akefo Yomina Atasi. It sounds so Amwakaba about an Ansivia media. So American, the Afusi P. Abba. Fabio, ya sounds so in Cranshe P. So Abba. Ama Ashi ni Pepi so in crime. You go swear your queen. Na ene ye dani ya hon e dia fa baby kakra ni nyina be saba be hiem be bisi hwa enti wedi a e hyase ye betwa so akwa akiri no obodina se dani dey na e bi na wa subscribe na wa like na wedi o modina se be comment e se se pi e wo na fe ubiye so na wa share bese se tifo nyina ebe sa age ama aboa dwadi a ye wuram fufure sai dwadi matuni din ese Akanfuo Mfitiase3 se etinkan eye Bible a chepefe se Onyankopon ebo ade no yakasa ba pe ene no wiase saka sai yana na Adam ene ne yir Hawa ene ne mba eka ya kudu ribi na enipa edo so no nya ebepiem no se enipa ya na dwene se obomo bodina no frasasi so no si eden bia ebetimi akwa kudu Nyankopon enchen ebi susu se ase Nyankopon o chichichichiri dudo nti se otimi eye bibia ebeben no a ene o muhia no tempeya na o makọ no masem ede akire no eniti Genesis no manu kire se wo bo hyase eto abansuru bia na e friend se the Tower of Babel womu eto kwa chichichi pa na eni yisi Onyankopon enyansa ne nimdie mu na Onyankopon nim se abansuru no betimi ebu na ebu so a ebe sei enipa pi ana se enipa pi ebe faso ahwere wo no nkwa edise be na wo mu entimi ntwaso enko enimu ebio Onyankopon hyase esisa enipa techema osisa no ema afi kasa esisa ye nti enia enase woma etu abansoro no omo ya ade ni nyina no afi na we kasa na we nti eno ede kasa ahodo bebre eba wiase ebi ene ye bayen Ghana mayimu pa ka bi se Asante ye ka Anwona ye ka Dagomba ye ka ka ho afi abrofo so ka abrofo bi ka Dutch bi ka German ala tamayimu bi ka Yoruba bi ka Igbo bi ka Hausa ko South Africa no so Swahili ene de ka ho bibre ede kasa hodo pi ana eba ni saa ni nti na ze nipa no omo etu abansoro no so a we ka se kofa eye nsuo bra onti na okofa ade foforo na de mpapamu ni kasakasa ene ba wo mo ntam nti abansoro no omo tro no wo mo entimi enwe saa di twamo no afi de beto so bio ene se seminu mienu ekakasa ba ko na chese yen ya ba ye anuanom chese wa be ye minya bi se minu nyina kasa eye ba ko eni na di nchichemu ni papamu eba enipa asetene mu efi okoro sa nipa obuka kasa ko hyase ebe ye musua efi fa yonko wo mo tratra bobo mu ema afi na aise ku ene ba wiase
na saa ekwem bi a abaya betu baabi no na ese omo kasa kro no ebi ene yen akan kasa ya ana sade kasa ya yekan sabra ya yekan ho se na wiase a na wo ho no na nya kasise ne ne yehu ebi ti se Europe, Asia, America, Africa ene Australia no ni de kan ho ne ndi ko sa nemo ne wiase nyina no aboa awo de ni be reference Middle East holom mfimfilo kakra no a ana ne nipa ewo na eba se nipa no edo no afi apede esusu hyase se eba mu se nipa bi esusu se worum de omo tiye worum susu de ya ntene ye ya sase nye epesi edimu so eno ede ntokwa hyase eba ebinum esusu se yen akanfuo ye free Israel musuakuru ebimu na omo etwesi efa Bible mu ekusi se ese asantifo ni ade nyina ye free Juda abusua mu enya ngwa se abrofo a edi kan ebaaye no obohuru se enema pii wo ha akanfo eya ese titi Israel amamre mabobo eso kakra emra ekro ebra na ewiase no etre no na enipa bi susu sa akanfo no free Israel fo no emu no AD 70 ana Roman fo na Roman abaya na sabre no omo empire omo edu na omo di wiase so eno ekotu Israel en abayo eguye na omo shi Jerusalem kuro no ese nyema bebre ema nipa pi edwane ye na enipa pi su se yen akanfo ni atikuro bi a ne friend se Ashan emu eno se okenka Joshua enwoma no a na oka ho asem ekakra ewo ho se unyamre na kenka Joshua ngoma na etoso Joshua ngoma na ti edinu nchemu aduanan mienu no a obo saa kuro edin ewo ho na ye emusua na Ashan no se uka Ashan no a ye betwa so no Ashanfo enti ye ka Ashantisa Ashanfo kasan sa na etie ti no etwa so no fo ade ema Greek kasan no ewo enti ebra akokoko no eba no abusua bi a na omu be se yensa ekakasa kro no edwane efiri ho esane ba anafo fam ha ebepe baabi ehuntae medika kase sa the then world na se wiase no ne nyina ebo Middle East kakra bi a ene Cameroon na Israel Syria Ethiopia non ne yesesi a meka se akokwapo asisisi ho ana na ewo kakra ne ka ho ya Arabia non ne ye ka ho pi enu na so ne obia epe baabi edi ni tiri edwane afa eniti se abakwasam no ene gidie no kyerese ye nananom ensusu efiri ho edwane eba na fofam ha Africa sabre na eni ho saa na omsu beto enipa bia na omsu edene a no omsu ye empire no emubi saa empire si yubi ene ye kan say Mali empire ye kan Songa empire na fe ye kan Ghana empire na abakwasam kyerese se empanimfo yi ekotena Ghana empire no enam saa asem yi sunti ana akirei ebra yema panina odi kan Dr. Kwame Nkrumah
asisa ɛyɛ ɔman Gold Coast edin ɛde de yɛ Ghana na fise yɛ mpanimfoɔ no efiri hom hɔ ana ɛbaayɛ ɛne nti ana ɔde to Ghana saa Ghana empire yi so tena hɔ ɛkyɛre nanso sɛnea dada ka henie ne ahoɔden no eduru baabi a na obi nso so ahoɔden asɔre nti akɔkɔ no saa hyɛ ɛfa so bio ɛma yɛ nananom yi ɛhyɛ ase sɛ ɔmbɛdwane na ɔmasan aba fam hɔ bio ɛfiri sɛ saa berɛ na hɔ ana payɛ ɛwɔ paa a sɛ wokɔhyɛ kwaebentuo no mu a na sɛ wohyɛ hɔ a sɛ dua bi ase na abɛda sɛ nso sɛ dua bi na abɛfra ɛyɛ dɛ ɛdene sɛ obi ɛpam a ɔbɛhunu wɔ sɛ wode ho abuta ɛno ɛna ma yɛ nananom a wɔn akɔkɔ nti wɔn migrate anaasɛ wɔn ba ɛyɛ ɛfam ha yi ɛbɛsua ɛpom ha na saa nananom no na yɛ ɛkuro mmiɛnsa na bi ɛyɛ mu mma na wɔn ato wɔn din ne ebi kan ebi yɛ aduana ana asotona ana ɛkoɔna na ebi yɛ wɔn bisa sɛ adan na wɔn nyinaa din na ɛtoatoa soɔ ɛno no ɛwɔ asekyerɛ a akyire ɛbɛkyi na ebi mpo esisi sɛ saa edin yi a na ɔbɛbɔ yi asona no na bibi bi a na yɛ asɔ anaasɛ asuo anaasɛ bibi ɛna wɔn de nano ɛto aso ɛwɔ wɔn ɛkasa mu sɛ wɔyi mma wɔyi fuo ni anaa adu ɛna anaasɛ adu ɛna sɛ bibi saa ne bi ɛkyerɛkyerɛ yɛni proof paa ɛkyɛ sɛ deɛ yɛkyerɛ mu yi saa na ɛteɛ nanso nananom bi esisi sɛ saa ɛna ɛteɛ enti yɛnya abusua mmiɛnsa wɔn edi kan ba fam ha na wɔn bɛyɛ abusua baako ɛyɛ asona ɛyɛ aduana ɛna afei ɛkoɔna baabi a yɛkyerɛ sɛ wɔn bɛpie yɛ na wɔn bɛtena ase paa ɛyɛ adansi na wɔn ɛbaeɛ no ɛhɔ ɛna wɔn hyɛ aseɛ na afei wɔn esisisisi ɛyɛ adan ɛwɔ ɛhɔ sɛ nti ɛna yɛtu ɛhɔ din sɛ adanse no ɛkyerɛ sɛ adansifoɔ wɔn na edi kan bɛsisi adan ɛwɔ hɔ na nipa a saa berɛ no wɔn no aba ha no na esusu sɛ ebi deda nnua so ebi deda nukuro mu ɛne deɛ kaka ho ɛno nti ɛna eduru mmaa bi mpo a na aborɔfo no kyerɛ sɛ yɛse ɛbɛbrɛ mu yɛdeda nnua so yɛse ɛbɛbrɛ mu yɛdeda nukuro mu ɛne nea deɛ kaka ho na mmom yɛn nananom a wɔn di kan no ɛbaeɛ no wɔn ɛna di kan ɛbɛsisi adan a nti ɛma yɛfrɛ baabi a wɔn kɔtenaeɛ no sɛ adanse wɔn sɛ wɔn ba na wɔn tenatena nkuro bi te sɛ Burkina Faso wɔn try ɛba bɛduru Kyekye anom ɛne ade na mmom baabi a wɔn bɛtena yɛ paa ɛyɛ adanse ɛde mmerɛ mu adanseman emu nkuro bi ɛte sɛ Akrokyerɛ nkuro bi ɛte sɛ Fɔbena ɛde deɛ kaka ho wɔn nkuro akɛseɛ paa no ebi ɛno no ɛhɔ ɛna saa abusua yi ɛbaeɛ a wɔn ɛba bɛsua na wɔn sisi wɔn adan ewieɛ na afei wɔn hyɛ aseɛ sɛ aha deɛ baabi a yɛbɛduru deɛ yɛgyiri yie sɛ aha yɛ nti wɔn yɛn tena ase na afei yɛmmɔ yɛn bra na yɛkyekyere abusua ɛne ebibiara no ɛwɔ aha saa abusua mmiɛnsa yi a yɛka yi a ɛyɛ aduana ɛyɛ asona ɛyɛ ɛkoɔda no nananom ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛde mmoa bi ɛyɛ wɔn ahyɛsedeɛ anaasɛ yɛka totena kyerɛ sɛ wɔn abusudeɛ ɛno nti aduanafoɔ ɛde ɔkraman ɛna ɛyɛ wɔn ahyɛsedeɛ nti yɛka kyerɛ aduanafoɔ sɛ wɔn deɛ wɔn yɛ wɔn ahyɛsedeɛ ɛne ɔkraman n'ani hunu adeɛ wɔwɔ anuanan nti nipa pii susu sɛ aduanafoɔ no deɛ sɛbɛdana no mu no a wɔn ɛyɛ abayifoɔ a wɔn ani hunu adeɛ pii sɛ wɔn atwere boa no ɛyɛ ɔkraman
saa so ane ebi so esusu sɛ ɛyɛ asorafo no so ɛde aboa efrɛ sɛ anene ɛne so ɛyɛ wɔn atweboa na saa atweboa no ɛyɛ anene no ɔno so enimisu ɛne ne ban ɛwɔ ɔban yi mu na ɛyɛ ɛkɔ na abusua no so ɛde aboa na efrɛ sɛ ɛkɔ ana wɔn so ɛde bɛyɛ wɔn ɛyɛ ahyɛnsodeɛ saa brɛ no emu na saa obia ahyɛnsodeɛ a na ɔwɔ no adeɛ baako a na ɛwɔ mu ɛde sɛ obia enni na tweboa no obia enni na tweboa no sɛnea esitie ɛno na sɛnea nananom ɛkyerɛ na wɔn yɛ no mekɔ makyira aborɔfo na di ka baa no susu sɛ yɛhwɛ nkurɔfoɔ yi wɔn su ɛne wɔn ban a wɔn bɛfiri Israel mu na ɛnokorɛ nso sɛ saa ahyɛn abusua no a ne yɛka ho asɛm no wɔn firi Juda abusua no emu na wɔn te hɔ na wɔn teɛ na deɛ na aborɔfo no kyerɛ sɛ yɛn suban ne yɛn nneɛma bi ɛte sɛ afahyɛ a yɛdie so afahyɛ yɛ akwasidɛ adaduane bi a yɛdi afahyɛ saa na Israelfoɔ nso yɛdi wɔn afahyɛ afei twɛti a ne yɛtwa no wɔn ba ha no nso wɔn sɛ ɛyɛ akanfoɔ a n'asasanfoɔ nso yɛtwa twɛti a na Israelfoɔ nso na wɔn nso twa twɛti a aman yɛ aka deɛ na wɔn twitwa ebi afei nnuane bi ɛwɔ hɔ a na ɛno nso so ɛwɔ yɛ man mu a ne yɛ nananom edi a na ɛno nso so wɔn di ɛwɔ Israel man mu ebi nso esu sɛ dua bi te sɛ pɛkɛsɛ ɛnɛɛ mu ɛna nimdie mu ne abɔdeɛ nyansabere wiem no ama ɛkyerɛ sɛ mpo ebi wɔ nkuro ebi soɔ na ka wohwɛ ewiase nyinaa dua efrɛ sɛ pɛkɛsɛ ɛwɔ Ghana man mu ɛne Israel kwa ɛno nti wɔn susu sɛ ɛneɛ na nkurɔfoɔ yi ɛyɛ ampa sɛ wɔn ase efiri Israel man mu saa na bi susuo na sese a me no kasa deɛ yɛ Ghanafoɔ yɛ asantefoɔ a yɛyɛ biribiara sɛnea yɛn nananom akyerɛ yɛn na yɛgusu a yɛyɛ mpanin ɛbɛsuayɛ ɛwɔ adanse emu no wɔn hyɛ aseɛ wɔn bra adidɔ wɔn mfuo sɛnea wɔn yɛ kɔwura nkɔyi biribiara adwuma na mmaa no ɛtaa yɛ no sɛ wɔn bɛduadua atosodeɛ ɛnom no de kaka ho ne aduane a wɔn bɛdi na afei mmarima no so deɛ wɔn adwuma kɛseɛ paa ɛyɛ ahayɔ saa ahayɔ yi mu ana ɛkɔ pii mu ɛsɛ ɔpanin bi a na ofiri ɛyɛ ɛkɔ na abusua no emu ɛkɔyɛ ha na sɛnea kane ne anim sɛnea abɔfoɔ kɔwura mu a ɛnyɛ da no a na ɔmo ba ebi tumi kɔdi ebi abosome koraa na ɔhyɛ ham na okum ebi kuro bi ase na ɔsiesie kamakama na ɔbɔ na pata kum mmoa no a na wako na wɔdi bi ɛwɔ hɔ a ɛkɔpem sɛ ɔno a bɛsi afei deɛ bɛnya dɔɔso na wabɔ bɛdɛ na wabɛfie abɛfɛ nipa na abɛso a na ɛbɛkɔ fie saa pɛpɛɛpɛ ana na wɔn nso ɛyɛ ɛwɔ hɔ wei mu ma saa ɔbɔfoɔ yi ɛkɔɔ ewuram no ɔkɔhyia aboa a ɛfrɛ sɛ ɛkɔ a na wɔn nso so yɛ ɛkɔ nafoɔ bi a na wɔn akyiwadeɛ paa ɛne ɛkɔ obi nim deɛ baayɛ a ɛma ɔbɔfoɔ yi ɛkɔto ɛkɔ etuo ekun no na afei ɛbaa sɛ makum ɛkɔ saa da no so wɔanya aboa biara ɛnkono na ɛkɔm de no osusu sɛ yɛnwi deɛ me nkwa na mo ha nti mɛyɛ dɛ nananom kyerɛ sɛ ɔpanin anaa ɔbɔfoɔ yi atwa ɛpɔ no ti atwa ne nan ɛna otutu fam de hyɛ hɔ na afei ɛdam aka ne deɛ na sɛ woba mu a wohwɛ mu a ebɛtumi ayɛ nantwie ebɛtumi ayɛ wansane ebɛtumi ayɛ deɛ ɛna odwaeɛ na odi bie no anyɛ no hwee nti ɛhɔ ara na ɔbɔɔ bɛdɛ ɛhoeɛ sisa a ɛnam yi de ba fie na ɔne n'abusuafoɔ nso ɛbɛtena ase na ɔmdiiɛ no biribi ansi
bibia so anya wo na emu ana afi eye hu sania mpanifo ka asem se uka ntamkase edigu amremu a ukue enkomuni die mu no ana koba ase sa busua mu bi ekoka se na se kokora ewi a enye ehwe ana busa se na ma ko se nanka papa ko wura mo kukumko e ba ye nyina ya wi bibi ansi na ehɔ na nipa na eye ekwo na fo no ehya asese dabi kania na ye nananom ekofa eye librafo eba no wo ade abo ba ko no nchipa eye nwa na friends cricket nti se base wo do na ne sika mpoko ka cricket a eye nwa na ni abrepa ompe kora sara nsusu na ye nsusu akanfo yi so se librafo bi ekowura mu ko hun nanka na okukunu no so de ba fia ye ma me no ne empese wo ma wi wa kora no obenu anu ewo mu e se wo nsusu si ye mpe sa eni si ye nti wo mo hya se wo mo di ehuru wo mo adwekofo sa enyewa we ne we ku na asiu bible ku abisiye ewo Antioch Yesu Kristo wo na chi na chidifo a no mo Antioch no wo so eba mu sa se won suban won ne yoye won bibia ne se Kristo kini pa sha se di won ho few se wonu de wo ye Kristo fo ene abaye Kristo fo kane ye kase obi ye Kristo ni a na wo de okon ene etwa se wakodom ekuo bi a wiase ana ahemfana penifo mp jina wo de okon ene eto ede obi asora obi ye Kristo ni sa ene baaye se abusuan ya ekowe eko no so wo mo hya se ye titi won ne afi ye guo manu ase ne obi ampese obo wo ho tie fro se adweko ye huru won a kokon se abusuan ya mo adwe se ye betu e de afiri aye adanse ye betu e de afiri ha akọ adanse na omo kro no na edina edi fro se adwekofo sa ayukofo yi ene ne abaye ayukofo a abaye adihibusua ende akanfuo nyina akwakɔhye saa abusua ɛyɛ oyiko abusua eno ase ɛhɔ ane bɛka nsɛm pii ɛde afa saa akan abusua yi emu akan saa ayukofo yi a yɛka wɔn asɛm yenim ɛne sɛ wɔn ekyi paa wɔn ɛde free ɛyɛ adanse ɛkɔ efiri hɔ ɛkɔ yɛ no na oba oda adon no na e friend say nana entwa nyame womo ana kyese omtu na okotra eye enimremu Eastern region akra e friend say esiakwa no ni din pa ni say yisisi ha kwa brana na echiwo no na wo mo hwe niema bi ni afi don ka na hakura isisi krisia de isisi apa mo me pe bebi na yenko abakọ sem kyerese de eti yanse na entwa enyame yi one ne mma na eye na twum na entwi na kwabra mfi na uti akenten ani won akaka ka ho no nyumani na akire ebobobo eso eno ebepueye ewo eye asanteman so a ben eye asanteman mu kura efrese esuminya eho ani ehu se omba bepueye na fi omhya asese omba chichire wo mu eho na emuno ani esati bio se na ho so aduane ho odere pa ede mawo nti ememe sore ne ahwibram ekowi na mu a aduane no mtanya pa eye aduane e friends koko na se gobe akande ita friends koko na koko na wo nsuo bi mu ana do so pa de bia nkutu eno ana de ba pesi
ɛno ana ɔmo de nuhu ɛno ana ɔmo de bibia mpampa ne ade nyinaa koko ya enti adwene bi ba sɛ ade nti ne yɛntu nkɔ baabi a koko no ne nkɔbɔ yɛ kora ne yɛntra ɛno na ma saa busuan ɛyɛ awekorɔfo yi ɛbɛbɔ ɛbɛkyekyere kora ɛwɔ baabi a koko no ɛwɔ enti sɛ ɛyɛ no gugu sɛ ɔmo sɛ ɛhefa ana mote a deɛ ano ta kan sɛ yakɔtena baabi a koko afuo no ɛhɔ a ne tie na koko afuo no ɛhɔ ɛna bɛyɛ kora ɛyɛ yɛato ne din sɛ nkofu ɛhɔ ɛne awekofoɔ nyinaa wɔ mu akyi yɛbɛtoa so ɛde afiri ha ɛda a yɛbɛsan ahyia mu ebio no na yɛahwɛ saa adehyɛbusu a ɛnɛ ade na mu na ahene na bɛyɛ otumfoɔ ne nkurɔfoɔ ɛwɔ hɔ no bɔn a adi akonnwa no na ɔma yɛ bibiara no yɛbɛtoa so ɛde afiri ha akɔ na sɛ sɛ bi wɔhyia na bɛsan so atoa so ɛda foforɔ ɔmo nyinaa mmɔɔ no sɛ ɛnɛ nso so wɔntie no onyankopɔn nhyira wo